I forgot to say just last week Thursday ɔmo de petition akɔma wes aban. Why na de petition akɔma? Minority ɛdɔm kuma yi a. Yeah, on election related violence and what have you. Okay. Documents yi kura about 60 page document. Mi n'o ka sɛ ɔnka mu kura nyɛ dɛn enwie. Oh yes. Charles, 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 hold on. Yes. Hold on. Charles Mbajo. Na I'll come. Nea ɛsɛ Mahama no mo nko mo ho na ɔmɛdwen. He has a lot to think about. Lawe, you are not responding to Charles Kumi. O dabi sɛ mɛ mate aseɛ, ɛdeɛ mɛte wase. So let's talk face. Yewura John Dɔma, mi ne wo kasa yi, nkrataa mo kukyire gu ɛyi ɛyi ɛnsɛm a mo kukyire gu nkrataa so ɛkɔ maa no yawade yɛ twɛ mu yaa, mi ne wo kasa yi, ɔnkenkan yɛ dɛn enwie, ogusu kenkan, ɔne ne security couples no yɛ dɛn ɛbɛfa ho dɛn emuayɛ. Hwɛ, so grateful, so respectful minority mo ba Flagstaff House, yɛsoma chief of staff. Ebehyia mo. Ebehyia mo ɛma mpanimfoɔ no bi. Standogbe. Standogbe mu nyinaa, yɛ maame Marita Brew ne special aid, ɔmu nyinaa bɛhyia mo. Ɛnyɛ fɛ mmerɛ minority yɛkɔ Bank of Ghana hwan na ɔmo soma anima no bɛhyia yɛn? Watchman, Bank of Ghana watchman ɛna ɔmo na ɔmo soma ɛma no bɛ ɛma no bɛhyia yɛn. Yɛkɔ Jubilee House mmerɛ Akufo Addo wɔ hwan na ɔmo soma no ɛma no bɛhyia yɛn? Ɛde security liaison eti there's two ɛ ɛ ɛ yɛde kyɛde sɛ mmienu ma mmienu wei ɛto apan so a, ɛyɛ two different entity. Hwan koraa ɛna ɛwɔ respect ɛma ɛyi timamufoɔ na nka mpɛ sɛ the opposition eti wei nyinaa wɔ ɛhu Reverend anka twɛm aboɔ nyɛ koraa nka wei deɛ nka sɛ o aboɔ nyɛ deɛ, ɛn deɛ ɔne deɛ ɛyi ma wuntumi ɛnkum nka saa nsɛm wei. Akoa ɔde sɛn akoa ne ho sereseresere o oyi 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 NPP ni oyi jokes, oyi jokes yi. Yandɔ Paul Yandɔ, Ashanti Regional Communication Director, ne ho sereseresere saa. O bɛ careful. Saa joke no hɛn kamo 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 mɔ no nka. Saa den. O sɛ saa den. O sɛ o joke ɛ o joke ne nkasa ne nkasa mu no ɛyà na joke joke wɔm o ti aseɛ na ka yɛ ma saa ɔno mu ɔmɛ ɔmɛka saa asɛm wei ɛnyɛ Reverend Ntim Fɔdwoɔ.